Kolia. Sasa. Woman abutare. Woman nyansa. Any nimudie. Na ebi a achia dida o. A wo baba tin no. Na ye din. Na so se otin. Na mbu. Ye bi a Robert tin no. Mo menyina ho. Mo memu. O na asalibambra wo ko ye no. O ti ase. O kan. O na safo ba. O ko ye no so o ti ase. O kan ye. O se. Nti sadi ya mu ye yi. Ebi abada. Menu wa chi o. Madaroma. Nkamu komshe no abamu. Nanso. Na ye sram se. Sa komshe no ye twam. Ni ayeye ndada no. Enu ara ni ebeye no. Yaw safu ba nkwana kwansa. Nana mu awo
ha nyina wo nyina wo kwa wa kwansa Yeah. na ngiri wa kwanso Yeah. You. Kata mantu. Lo kabile. Namo. Yeah, Kasa.
Pada, we are going to see. Yeah. Gabon, You. Fita wo fita. Memo, itama abu France, some man in the France. Yeah. Kasa anye di. Itama, we fra. Hey, Gabas. Your person will be out there. Yeah. We can do our person be for us. We are in you. Blue now. Possible. Nana nso ehyia nneɛma a yɛyɛ na yɛ eti mma nso saa deɛ ɛba ebi ba yɛ akyɛ yɛ ehyia sɛ na America yeah ti eti na ɔfɛ hɔ abɛwia ɔba no nso na ɔsɔ yɛ o.